Mema wakwa baba ene adesua yi mu. Wo adesua yi mu yebehwe biribi a yeka se edin. Edin se yeka se edin a eden ni edin. Odo kopoto kasenima. And now yebehwe now na edin. Eden ni edin. What is a noun? Se yeka se edin a. Edin ye asemfua a yede to ana hye onipa. Emmoa, nnua, nkuro ana eniema ahoro bi nso ana yede hye no agirai. In other words, a noun is a word that name a person, a place, animal, thing, or an idea. Example: boy, Accra, dog, book, love, etc. And inti se yeka edin a sede yedi kan aka no. Nhweso ni bi ne yese ebi abofra, nkran, okraman, nhoma, odo, saa nneɛma etiti sei ene yeka no edin. Yebeto akwaso enenti wona minka ho ne yensuade. Ewo Onyankopɔn abɔde mu no, onam Adam so to anama biribi biara a ɔbɔɔ no edin. Ne sania wɔmfrɛ saa adekode no de besi ende. Yewo nneɛma a Onyankopɔn bɔɔ a nkwa wɔ mu te sɛ onipa, aboa, ne mpo dua. In other words, when God created the world, He made Adam named everything he had created. Whatever name Adam gave each living creature, that became its name. We have things God created that have lives or life in them, such as human beings, animals, and even trees. Afei nso, yewo nneɛma a Onyankopɔn boy a nkwa nni mu a ewo edin te sɛ ɔbo, bepɔw, nsu, owia, ɔsram, nsoroma, ne nea ɛkeka ho. Yewo ebi nso a ewo hɔ a yentumi mfa yen aniwa nhu. Nanso ewo edin te sɛ mframa, ɔsaman, honhom, ne nea ɛkeka ho. In other words, there are things God created that do not have life but have names such as stone, mountain, water, sun, moon, star, and others. There are also some that exist, but we cannot see them with our own eyes. Yet we have names such as air, spirit, breath, and the like. Obia yedui, yeba behwe edin ahoro. Ose edin gu ahoro abien. Edin ayewo no egu ahoro abien. Nia edikan yewo edin pa a potokasem no ana brofo kasem no yeka no se proper nouns. Ene yewo edin hun. Edin hun ana potokasem waka se common nouns. Yebehwe edin pa na yahwe ehun hweso. Afei nso yebeto akoso
na yɛhwɛ edin hunu ne bi na ano nso ɛho nhwɛ so. Enti wɔne menka mom na yɛnsua ade. Sɛ yɛde kɔ borɔfo kasa no mu a, wɔsɛ names are grouped into two types. The first, we have the proper noun, and then we have the common nouns. We have the proper noun and then the common noun. So we have nouns that we refer to as proper nouns, and then we also have nouns that we refer to as common nouns. We also have abstract nouns. So we'll look at some of these nouns as we proceed. Ɛdɛn ne din pa? What is a proper noun? Edin pa. Edin pa yɛ edin a yɛde to onipa anaa biribi a edi mu anaa ɛyɛ titiriw de hyɛ saa onipa no anaa adekode no nsow anaa yɛde hyɛ no agyirae. Sɛ yɛhwɛ no wɔ pɔtɔ kasa mu nso a, ɔsɛ a proper noun is a name given to a person or something that is important or special to distinguish that person or object from others. Ma yɛnhwɛ edin pa ho nhwɛ so. Let us look at some examples of proper nouns. Yɛwɔ kwabena, mpakadan, ɛsare, densu, akwamufie, jakiti, atimpoku, somanya, odumase, dɔwampɔn, deɛ ane yɛfrɛ no dwapɔn no, ɛnyɛ nsu, Kumase, nkran, anaa Accra, takorade, ne nea ɛkeka ho. So examples of proper nouns include kwabena, mpakadan, asare, densu, akwamufie, jakiti, atimpoku, somanya, odumase, dɔwampɔn or dwapɔn, enyensu, Kumase, Accra, takorade, and others. Ɛdɛn ne ɛkyerɛ sɛ edin bi yɛ edin pa? Hyɛ wei nso sɛ woyɛ osuani no, ɛsɛ sɛ wohyɛ saa asɛm yi nso anaasɛ wohyɛ ade nso. Sɛ yɛka sɛ edin bi yɛ din pa a, din pa biara no yɛde asɛmfua anaasɛ akyerɛwde akɛse ɛna ɛhyɛ edin pa biara ase. Ɔsɛ wɔ edin pa asɛmfua akyerɛw mu no, wɔde akyerɛwde akɛse na ɛkyerɛw edin pa biara ase. Anaa edikan sɛ mpo ɛhyɛ akyerɛw no ase anaa mpo ɛhyɛ mfinimfini anaa n'awie mpo koraa, akyerɛw akɛse ɛna yɛde fi edin pa biara ase. In other words, every proper noun begins with a capital letter in writing. Afei, ma yɛnhwɛ edin hunu. Ɛdɛn ne edin hunu? What is a common noun? Sɛ wɔka sɛ edin hunu a, ɛdɛn ne edin hunu? Sɛ dɛm din kankan no. Edin hunu yɛ edin bi a yɛde to anaa ma biribi a ɛndi mu anaa ɛnyɛ titiriw bi te sɛ anomaa, ɔbea, asɔre, beae, adwuma, nkurɔfo, gyata, oguan, ne nea ɛkeka ho. Hyɛ wei nso sɛ wɔ edin hunu asɛmfua akyerɛw biara mu no, wɔde akyerɛwde nketewa na ɛhyɛ anaasɛ efi ase.
Say yɛde kɔpɔtɔ kasa no ma na ata brɔfo kasa no ma. Say a common noun is a name given to something that is not specific or special, such as bird, woman, school, place, work, people, lion, goat, and the like. Note that in any sentence where a common noun appears, it always begins with a smaller or a small letter or lowercase. Wei nso mpo sɛ edin hunu ɛwɔ ɔkasa no mfinimfini anaa na wie koraa a wɔde akyerɛwde nketewa na efi ase. Agye sɛ ɛhyɛ ɔkasa bi ase. Na sɛ ɛkɔba saa de a wɔde akyerɛwde akɛse na ebefi ase. Edin hu nhwɛso bi ne anomaa, ataade, ɔbea, asɔre, beae, adwuma, apiretwa, nkorɔfo, gyata, oguan, ɔpon. Listen, even if it appears that a common noun happens to appear in the middle or at the end of a sentence, a common noun still begins with a small letter unless it starts a sentence, in which case it begins with a capital letter. Sɛdeɛ mede kan wɔ twi no mu no, sɛ edin hunu biara hyɛ asɛmfua anaa ɔkasa bi ase deɛ ɛne no wode akyerɛw akɛse ɛne bɛhyɛ ase. Na mmom sɛ nhyɛ ɔkasa no ase na ɛhyɛ ɔkasa no mfinimfini anaa na awie di koraa deɛ na kyerɛ sɛ wode akyerɛwde nketewa nkutoo ɛna ɛbɛkyerɛw. Nti yɛahwɛ nhwɛso no bi ɛwɔ twi kasa no mu. Borɔfo di no mu nso yɛwɔ examples like bird, dress, woman, school, place, work, crab, knife, people, lion, goat, dog. All these are examples of common nouns. Afei nso yɛwɔ edin a yɛmfa yɛn niwa enhu nanso ɛwɔ hɔ. Borɔfo kasam no ɔsɛ abstract nouns. Ɛno nti yɛba bɛhwɛ abstract nouns no ebi edin a yɛmfa yɛn niwa nyɛ den enhu nanso ɛyɛ din a ɛwɔ hɔ. Yɛba bɛhwɛ. Okay. Edin a yɛmfa yɛn niwa anaasɛ yɛn enhu no ɛyɛ edin bi a yɛbɔ anaa yɛka anaa yɛte nanso yɛmfa yɛn aniwa enhu. Nti edin a yɛmfa yɛn ani enhu yɛ edin a yɛbɔ anaa yɛka anaa yɛte nanso yɛmfa yɛn aniwa enhu saa edin no. Saa edin no ebi te sɛ ɔsaman, ɛyɛ ghost, honhom, spirit, adom, grace, nkuranhyɛ, courage, nokwaredi, honesty. Saa nsɛmfua nyinaa ɛyɛ din a yɛbɔ anaasɛ yɛka nanso yɛmfa yɛn niwa ehu. These are names or nouns that we mention, we state them, yet we cannot touch or feel them. We can only hear them. So when we look at it, we see a noun that we cannot see with our eyes. It's a name we mention, we hear, or we feel, but we do not see it with our eyes. Examples include ghost, spirit, grace, courage, honesty. Adesua no nyinaa tɔfapɔ. Summary of the lesson. Ɛnɛ yɛsua edin. Afei nso yehu edin ahorow ne ebiara nhwɛ so. Lesson summary.
We have now learnt about some nouns. We said a noun is a word that names a person, a place, animal, things, or idea. We also learned about types of nouns. We were able to learn about proper nouns, and we said these are specific nouns of people or places. Example, Kwabena, Kumasi, Accra. Then we also learn about common nouns. These are general nouns of people, places, or things. Example, boy, school, town, goat. Then we also learned about abstract nouns. These are nouns or names of things we cannot see or touch, but can feel or think about. Example, love, courage, honesty, fear, etc. And it said here, you can understand in to for one year a ding and a biara in shaso, a swia, a dimpa, and a ding hun. Appearance you hun a ding beer, and I say dinga ya bo. Now so yan fire anyone who. Biaya yedui, yerba be di juma, jumedi, na exercise. Chiche edinga horo a wasua wo ene adesua yi mu ko akuaku senia mahihya ma wo no a edede so yi mu. Edin yedikan edin a yemfa yen aniwa inhu. Nia etoso abien, nia yede yen aniwa hu. Nia etoso abiesa, nia eye dia onipa de ne nsa aye. Nia etoso anan, nia eye onyankopon nsa ano nkuto. Nia etoso enum, edin a nia efa onipa ho. Eye edin a efa onipa nkuto ho. Dia etoso esia ana de etwa to kora o se edin a eye emuadin ana se nia eye emuadin. Nti edin a wasua wo ne adesua ne mu no oba abehihye ni nyina ade ahihye se dia ma ahihye wo hana no. Nti ofa edin a yemfa yengani wanhu a wo hwe dia wasua ne ma wa chechewa hihye no na uba dia to bi na nia yede yen aniwa ana so wo hwe ma edin na wasua dia yetun de aniwa hu no na wade ni nyina ahihye no. Masha se bobo maden na wadi sa adwumadi na aberpamu yesan hia ye behwe ade foforo meda ase onyankopon hyira se woyɛ aso na yesua ade ebomu. Bye bye. Meda ase. Thank you.